So me mma me ntwa makokotiri no ye mfa nnare ya kradware ye ma me nsi ebe ne so bi onati so me mu na me ntwa makokoti ye mfa nane akradware ye ana se so bi ka cho se obi mu na ontwa na kokoti a ye mfa nya akradware ye we eye ba wo de ba kan beku no mu a ye betrudo osahenani se de mu nyina mu nim no me metena se na se me kyerɛkyerɛ be na no mabusa se be na wo te no ebia na wonte dade a ene wo begi nkyerɛ mu na emu se wate pende a onipa na obu be ne kyerɛ wo no onya adagye etutu be ne gu ho na wo kyerɛ wo mu ene osan ne metutu be ne gu ho ama edimu nkomo ye ka se so me mu na me ntwa makokoti a ye mfa nya akradware ya na eye ba wo de ba kan be mu a eye betrudo amamre mu no ana ade yomu no so obi kum na akokɔ na ebi osuro na ono nko antimi nkuna hu se wohunu obi okum akokɔ pen na nsen de ye ntan kum akokɔ a ya krekota akokɔ no kura de mu obi na kum no na kane na ye we kuro nkituwa mu na ye nkokɔ no se ba se obi ba wi akokɔ na ɔkye no ebuwa no adekye ese ukotu obi se otutu na akokɔ ho anopa hema na eso buwa ne no anadwo eti obedi kan kye akokɔ na buwa no enti adekye a na otwa ne tiri na afi wanu ansu shedi na tumatutu no na si bekum akokɔ a on se na tabu no eye ne nsam yinu no ye ka bom ne atia so wona ba ko na ne na minu na ode na ntene so waka bom no watia so na watutu fom kakra na afi waso aboa no kon na otwa saade we wudi ni mfoni to anu mu a omo ebe mi video no kura afiri a to da na me de video bi to so a TikTok for no ma wo ne me na video de ye afiri so anti sa kura beji my account afiri mi nsam enti no ebia na nipa na wokum akokɔ no no nko asuro ntimi nkuno eti obega kyo se wo so mi se bi na me nso no kon na me ntwa empanyin se so bi ka kyo se so no no nkum na akokɔ a ye mfa nya akradware ye eda ni akradware ye e ka se akradware a ye fa no be kwan hodo be miensa so ba ko ye se bi obi ayare pa na ne ho atɔ no no tete no ye mani dware ne kra ana de to so bi mu nso ati se bi a obi ohene bi ana nipa bi akohwe mu eno nso dware ne kra ana bi nso a wakodi ade bi a ye wachiwade eno nso timi ma wudware wo kra me nana mampuku a otete mi asante achim obenim ase ebube bi eto na nansesem se wodi mi ayoko adware wo kra a na ye kokoa nanse ena nam so asasem ne ba asem medical to wana nsem pen ebrepam mesan ede bi aba biu na wati na ya yesi obi dware ne kra okra no a